B2 TV ahwefo ne etiefo ene so yeda foforo media ne na afie ko bi se wampem brakatu se da bia mdi kaka kire mo no ene ye wo Offinso man ene asam asi Offinso man mu ne nyina ne se ya de nyina ya deda no ewo mpaso na de ye ka mamatie ni nyina ne se ene kura mu biti pa sanse ene no opem so mia meba mia made nyina Otumfoɔ Osei Tutu ene obehye de konkon anim ene Otumfoɔ nani abere se krodom ene nani atutu egu ne nsam ene kura wura nani abere ene no na de hye ne ma nyina na somfu nyina behwe ye nyina ya nana Wiafe Akenten eye Offinso hene anim eti wa wantimi ama no maka cho se yedi ebi ana wa akiri na wo busa wo se ye ka me wo ho aka mepe broni beka se relax to bo ase na se ye wo fie ha dia B2 TV wo drink bi a fashion freezer na cool wo ho na ka na ato so na twiri mi na B2 TV ye dia bia e wo Offinso man mu ha afa ye hu de ye de beblo eti hwe yen Nia ene yedi nya bebo
What do the Crocasian? Miriam, aha. I'm quiet and see a man like that. Yes, sir. Mike, obey you, your name, and the action.
Kusua eka ja oyo hewa ha debia opese obedi wa hensem tsadia na bi kusi apia ene ogokuru afani okese omudi o mai nsem ya edomedi o machi na twini ekadi o machi ebeya etepeya no aba enjoy Emma Santejini, Emma Ansana. What did you mean? I know that Chidia did you do a cheap Abba Santejini Bapa. Be a Casamema, what do you brother? Chinia get to a preferred so, and Russell more woody Robert Nasi. We are my in a plana, or woody, never Nasi. Betty, what person would do I hear someone there? No person the Betty so. Now for the do a cheat, and that's a kid. We are my in a Kulana. Cheer, the 2% which you ever do here. You will show here to the stand Amasa. Yet Kawasa, I am Manhene, I hear and now my bro and the good American and if it is your tears here, no one. I don't from a to a penty from more.
Sabre Mr. Osei Tutu. Contractor one year. Offinso Akweno. Afenu Okwachia no. Papa me yakasa mo kwatuma. When man was here on your class. Yeah. You will see about some chia bi. The man when you okay. Now we are Akenten. The papa. Odria. The cousin now we are Akenten. The papa. Anyway, they dear papa. Now we are Akenten. The papa. And they dear papa. Saturday. Now I'm watching trouble. Now I'm watching trouble. And they dear papa. Manhene. Now they see a name. They see a name.
follow our Eramasi. Thank you. Where dear, you say you know. Another pizza. Almost say, almost be shady. Almost be shady. It's another so many. The Bayan come through many Takra and
sabi akɔfo ɔnyɛ tena de ɔnyɛ sabi akɔfo adama se adama ya ka kente wo ka ho pa kente ekro wonyire edra se ensuta na fei ade nanu adama se efri mo enye ye da ya wo nyira mo ene yo wo ko na ye wura mo fufu twa that's it bro sabe Otumfoɔ yɛhyɛ ahenni mu a ɛno ana yɛde kyekyere ɔman
Bravo!
show. On one ever. Any deploy, that's it. Now, Wakosha, Nanania Chia, no about, yes, I'm sorry. I tell you for Offinso,
Agency, Sasachi, Boko, Agency. We got a Sada. Ready, your papa be another injury. Royalia. Now, question you the BA. No wood, you know, there will be any issue with the wood was a share. Agency. We Agency. Agency Sasachi. Saturday, to the night, Basabasa. Baby, I know Saturday is all go. Baby, I just said the near break. Mary, I feel a quene Saturday, Super. A first at Maho, and another dear Babu to model for. I'm you know. Otumfoɔ Osei Tutu.
Hey,
Let's go. Hello? Ah, đó. Yeah. Who are you saying?
Oh, yeah, come on. Yeah, come on. And Asanteman. And then history. Oh, and Asanteman. Yeah, who are some? Anna, Yati Yams also. At the same time, no Minchima also no. At the bit ever heavy, no so dear who said yes, we are city. Asanteman ready as you have been a papa. Yes, sir, we are so some and Asanteman. Who are some young one dear Yams also. Yeah, Offinso mine. Yeah. Mena brago memo wakwaba ya medeshe na nene mabu abaso bebre mebu abaso fi se ade ene waye no mani ko twia manse ya mahunu si ekase wo ba ye kuna ana wo ba dori kunu a na mekase na brago waye ni nyina sitire nana mu omu nhirawo onyame o nhirawo onya wo kese pa ezanse kuna na waye no midima so tutu akira mena na musa na mekoba obi ebodi na yire panyini na brago na mu nhira wate wukuru so da wase woda wase bebre na ebia nene dwumade ne ko so no uhunu bibi ana se wodofo bi bai na senne opeso osini bibia na ka bibi kire no a akwanya da fom anwumre nti na ya besra wo no de owo bia ka kira dofo ene de wahunu bia ka kira dofo na obia so to obi etie bi wadaroma ani tira anwumre me baaye me da ase yankopon so ehia de edikan no me da abusua me da mu no me da omase sebra na nato fom no abusua na nan omachi amame edi na awotweda dotiye nyina abusua ne taamachi fumeso bretu abusua me da wo mase nyankopon hyira fumeso bretu abusua me firi mu no me da wo mase na de tosu mienu no nso me ba ware Offinso aya me ware na Offinso Manhene otoso miensa na Wiafe Akenten kroma no nso anan wo machi amame ebra na nato fom no me da Offinso man nyina se me kase me bobodi na meyem fomso atra nkonwa na Offinso hima na se wanya akon me da na se me da obi bia o Offinso man mu atra nkonwa asofu matadi simpanifo nyina ene ankro mo Offinso man mu nyina no me da obi bia se da wase
said ye na hemasi no Kura no ankasa na yire odi kan no obi nka ne ho saa e na wosie no wose wode obi biase ene wo fe so ma ade am aya ma no nani agiyie na mesre wo se ne wo hu bibia ne wani nyi wana se wo hu ne se ne oh de course nyina no eye omum nyina time yakora yiwura chi kama ntime da obi bia na Offinso man nyina ase na Asanteman ewuranso yentimi enyini mfirimu yada Asanteman ewura na Osei Tutu a otoso mienu Otumfoɔ Osei Tutu yada nase ne Manhene nyina omo baaye nyina yada omu nyina ase nyame nhya omu nyina aneso yebeda wase bebre na mense wombre no na me pese mi hu se bibi wa achi biem a aka mo beyi aka ho ana se awie ne no a yasode no eno ano no ana se bibi wa achi ambesa ya to aso me da wase eno de ebekwa ama Offinso na hema ono na andaro mo de bibia betudwa enti de wo mu no achi mo bete da wase ene meso mede wase bibiri ade ba ko ana me pese me se hu ne se urumai dani bonkum so a okwa yi ye nyina ni mi se wona ye yiri panyini anyeji so nyina wona ye di ka ajeje wo so e ka wudu wani atotofo mo be pese nka bia asomasia na obentene ana wati bibia fo asum se bia wei ne ba wo pa na se wei ne ba wo de be yokura wo pa wani beje oh ni nyina do bebe bia no yenso ye beta na chi inni edin bia mate de nti do bebe bia no ye de mpaibo beta na chi dasi said ye di ka no Offinso man ene abusuafo yada mo ase se mo ahwe wo hene yire so na bibia ba wieye e de ne je se nyame nhira ne de nhira mo ene nananom de deda mo ase se mo anya enimu hwe ne komo ne nasama woka e che se bibia totodi amane ne age ne kraba no ho a na ni kwase ye kona se wo se da mo ase ye ntimi nya mo saa na dia chi na se akoko obokrokro na se radio station sikasa na abrago ene na busua santene ene na afie ko bi misumi gina mu bi ene B2 TV ye nyina ya da mo ase se munya adaje na munya ni nya aso na mudi tie ye da ne da nyina no ye da mo ase stay tuned kantika me mo akwa baba B2 TV so me did na nephew ko bi ampem braketu na mpacho so did say me did na adom kwatin ababio efo so jase na me ja me kase nana me ba ye me de mani atotofo hu sase woni abri ye pa obo akura ni wunye ni mu wo fa ha na adinachi pese mbusa se wadaro ma wo die pa no yo de ni pa nyina nim se me na nanom mudi kan ba ye no ba ko ba eno no timi na mfon na makonya de nese me star na chi na me yem na nam wo ha anko mbeye na me ye no na me ya hyem na nam nyonyam se me na ba ko free mu penifo ni bi ba enti na me ni abde sa no na ne de wase wa wo keka no me fe bebre me be me de mani tu se me de show sa se wa wo keka no fe dodo wo fase wo na wade nyina dase pa na wada ma mebusa wo na fa pa na mo firi abusua be so na mo dwom nton be na bobo yo ye free from sa Joseph Musa jase bretu betufo ne doso ba ye ni jase bretu de woni ye free ye na nanom ba eni oba pa rus na me to na mo no maso de wo na nanom ha nkom be ye na me ye medasi na wasi a wada le bonkum suwe me pese mbusa se die pa na wo de be kai no wo ba abusua mu die pa na se me hu se woni abere de na die pa na de be kai no woni hudi na de be kai no yo me kai no ma bebre e kire se emretie bia na mba ne nchen na mba no wotumefu na o hye me den e ma ho den mia so na me de me na naba no esare ma aware mfie du 9 14 years nti papa ne de no meka be brie se me oba me baduru ha na osi fom me du ha na osi fom oni fi na oni me di nkomo nti meka na ewo ni hoyi meka no be brie dasi na ne me hu se ne dotiye na ne ye ne sa no ya ba wiye bibi wa kire bie mu abusua ma hyehye a mo be ya to aso na se ye de ba wiye no ano no
yo die nim se busia be sa ba kwesere bi na ya sa be de Nyankopon ase nse papa no ye o de se matedisi ni panni pa wo nti abusia no be sa ba kwesiada abekom abetenase ya ba be ye na ase som tie ye nyina nim se na ase som ne ade etwato ani mede wase bibiri se me be waje me feso na wan twetwa me na ene no uhu dwumadie ne sei ene aka se ne makọ sei se ya wie ni nyina achi no ene uhu ne ma sei ene fi se ya start banada ukuwa de na ya weda ba wie ene ma ben na uhu ya to chema na de ya wo fe a wa wodi wani hu bi ne sei yo de mi hunu ana se de bituma kan se mani agi bibiri se dwumadie na nkasa hyase edadwoda ne e ba kuri mu branda ye beyi papa ya si edwaye ana enura ye besi adisiadie ana nne ye gya ne kra edmu se no ba bia no ateche ma wodwumadi ayedi mu ani gye nko a efe ananso ho efe ama yenso eni agi ye hu na se first ne eti bremu na se ne mranti bremu na ho ofe na no da ho nti ne dem kase bibi teche ma na meboa ani gye wo mpa do wase bru nana men se wo mre bebre meda wase B2 TV yenso ye da wase bebre se ye frɛ wo no akwanya a wo de amaye no ye da wase me di Nyankopon da wase de mo ahwe na nan bia no onyame won hye mana mu na nam so omu nhira mo ye se Nyankopon twedi ampon se ayi yachi o ma nimonyam ni yedie entinfi abusua no so ani kuroma nyina so na madachi ya se ahia na fefefe wa nimonyam mu na nya tuntum fita me mpa ebo no mpacho me de wase o de won so adefefe a mo so be ye hye unu aba na se ye ba loose ani monyam no bisu nyame nsi ade mamo na me so emo mo nyina mo so ho ban na ne ya mo so mo pebia mo so mo sanka o nyame mu amen amen ne medase busuafo se de ya kan dada no yumadie no ye de ba wie ye na anwumre ebi beto aso nyame ya adoma Sunday wa wantimi ama ne se me ka kire o se B2 TV de ye de ye je ye mremu na niema akese ene ye de bremu ebra ye nse mo bre no ye betwa so na akire no nyampa kwesiada eno so ye de aka ba be somo so fi se adwumadie no egusu bitibiti a ye wie eda so wo Offinso man so a chese de di akire ba no eso so chen de ne mo hu no ye da mase se mo nya ani na mo hwe yen na afie ko bi nie bigje wo ho Mr. Eben wo ho ye nyina ye wa ha na afia so wa ha ye nyina ye wa ha ye se ye de die so chen mu ene bebre mu eti mo tase na anwumre mo mpe mo bransuo bi na monom na ye nya me mu ene ma kese ne ye de bre mu